Hallelujah. Hallelujah. Yeda wotumfo Nyankopɔn ase. Se ayene pe ene awurade ayapam se efiada biara yebeba agora abraka so nkwanta ha abobo awurade din ene dai osapakafo pani Joseph Nkrumah Agyemang ejina mo nim sa osapakani ene dai ade Onyankopɔn asem mamo nhyira no se ene utie awurade anu asem a efiri me nkyɛn eba. Hallelujah. Adofonum okai Bible no a wo se nhyira ne de wo kenkan nhyira ne wona wo tie adi ye nsɛm no na ebre na ayɛden apen siramu anuanom ne adofonum ade ba ko a me ka kyerɛ a Christopher agidifo onyame adwumayɛfo ene mo bompa ye nyina ne sɛ emma ho kwan ma bonsam fa wonya adwuma emma ho kwan ma bonsam mfa wo so anya adwuma etina masam no me ka kyerɛ wo sɛ emma ho kwan ma bonsam fa wonya dɛ anya adwuma hwɛ ye ne wantie obonsam mesi ya dai hweye ne wantie obonsam na Yesu Kristo a yedi na chi no ebra wo sane ba asase we so no se wotie obonsam kasa kyerɛ a enka wani nkunim etiye na yedi na chi so esaye nso sɛ ense sɛ yedie obonsam kasa kyerɛ enti asam no mesi matudi sɛ hweye na wantie obonsam kasa. Hallelujah. Amen. Hweye na wantie obonsam kasa. Anadai ampa yedi ahyiamu eni awurade ayapam sɛ efiara bi abompa e na no fiara etwamu ye enkwada nka ho ye kai empanimfo aba abo no na ya adua wɔtwe baako adofonum matrasi awu sɛ onipa ene na nsan amai apensan kyerene na onawurade Yesu sɛ ɔma yɛ nsan kyerene biara sɛ Yona apata mene no na Yona kwada apata yam ni yonko apata asia no bisa Yona ade na dawe wo si Yona yonko apata bisa no si Yona na dawe yam o kwan wasemede na kwasenka onyanko po fa dropping ma Yona ade ne koy oni ni pa wa ba wi ase a aboatimi amene no asa yi na to ho amana sa akokasa abetena sa ase so bonsam awurade power and someone at Yona wo baby an wo kono and someone see ya there na awre ho bisa ne question akase Yona na wo free wasase de sai wadwuma ne sai wasimidia me ya Hebrew ni me kutu sade awurade mobruhuni abaya ya me nsama Yona ka ne kure na me no mi anu ye betimi aka ne kure maya ho kwa ma bonsam mfa yen so Lucas ampa etina enyimu baako Lucas na yetie nsam a na me ne mo ka ne ne koso etina enchemu edikan osan etira sam Yesu sohwe wose Yesu Kristo sohwe abonsam so Yesu Kristo hwe na so wa ma na wo kwan ama abonsam amfa na anya dwuma etibisi hweye na wantie bonsam kasa. Hallelujah. Amen. Koso mame na Yesu a onkonkono aye no ma no na Yesu Kristo a onkonkoro aye no ma no osan free Jordan ho ana we san free Jordan ho
na honhom no de ne kɔ ɛsrɛ so ɛna wɔn kronkron de ne kɔ ɛsrɛ so na ɔbɔnsam sɔ no hwɛ adaduanan ɛna wɔbɔnsam sɔ no hwɛ ɛna baako adaduanan 40 days verse 2 wɔsɛ ɛnso n'anim no wɔani hwee ɛnso nam no ɛna Yesu Kristo ayɛ kɔnkye a aduane biara na ne yam tie ne yie paa me nuanom mo ba mpaebɔ no a momfa mo yɛfo ntoɔ na monkyere mo yam na monsu mfiri Awurade mpaebɔ yɛwɔ mpaebɔ yɛwɔ akɔnkyen ɛne ɛwɔ mmuadadie na yɛn nokwade gyirifoɔ deɛ akɔnkyen ne mmuadadie ɛne yɛyɔ paa mpaebɔ deɛ baabi a wɔnam biara wɔdi fufuo ame kora wotumi bɔ mpaeɛ hallelujah amen na wopɛ biribiara mfiri Awurade hɔ deɛ a ɛduru baabi a ɛsɛ woyɛ mmuadadie no sɛ ɛfira no apɔkɔpoma na ne kyeɛ wodidi wonom nsuo na wodi mmuadane no ɛno bi ne na Yesu yɛ na wani hwɛ yɛnkɔ so na enya nkɔsiiɛ no ɛberɛ a wɔkyere kɔma adaduanan no mpaabɔ ne nya nkɔsiiɛ no ɛkɔm deɛ no ate ɛnkyerɛ sɛ woyɛ mpaabɔ na wobɔ mpa yɛ nti ɛkɔm ne wo honam bɛyɛ ɔbasabasa akoa bi ka sɛ me ho bisabisa me tie ne yɛ o na ɛno nkyerɛ sɛ wobɛwu tie ne yɛ paa wɔsi mpaabɔ ne nya nkɔsiiɛ no ɔkɔmɔ di Yesu Kristo Luka asɛmpa 89 nkyɛmu 3 wɔsɛ na ɔbɔnsam ka kyerɛ no sɛ ɛna wɔbɔnsam ba yɛ na Awurade Yesu Kristo nkyɛn ka kyerɛ ne sɛ woyɛ Nyankopɔn ba sɛ wo ne Onyankopɔn ba no a sɛ wɔbɔ yi sɛ aboa yi na ɛne ne paano na ɛna ne paano aha na bɔnsam kasa kyerɛ ne ba kasa wei yɛ bɔnsam kasa o kotasi wei aha de bɔnsam na ɛkasa yi ɛnyɛ Onyankopɔn na ɛkasa tie ne yɛ paa wɔhwɛ yɛ deɛ wobɛdi enti wobɛyɛ bɔne wɔhwɛ fɔm bi a aba so nti na bɛsɛ nnipa nyinaa hu sampa wo ne wɔga nti wɔhwɛ yɛ a wobɛbɔ korɔ no de ato fɔm ɛnso koraa wonyɛ obi mfiri ɔmba so no yɛde na anya firi fɔn no so fɔn ne da nyinaa ne sɛ obi afrɛ waka sɛm da fa so na obi asɛnde wo sika anaa mɛboa na wani agye na wɔn sɛ ofon no ho wɔn basoɔ ananya saa na wo deɛ ndeɛ na wonya firi so hallelujah amen tie ne yɛ o ɛnkwasi yɛ no ɔkɔm dee no ɛna ɔka kyerɛ sɛ wo ne Onyankopɔn ba no a kasama wɔ boa yi nyɛ ɛna ne abɔɔdoo kae Bible Luka asɛmpa 89 nkyɛmu 9 ɔsɛ na Yesu bua no sɛ ɛna Yesu Kristo bua se ne sɛ wɔatwerɛ sɛ ɛnyɛ paano nko so na nipa nam ɛnyɛ paano nko na nipa nam so bɛtena ase hallelujah amen adɔfo no ɛnyɛ paano nko na nipa nam so bɛtena ase o ɔbɛba bɛkyerɛ wo adekora nipa nam so bɛtena ase ɛdeɛ na wode wo ho ato soɔ hɔ na wowerɛ hyɛ ne mu hɔ na wogyidi hyɛ ne mu ɛdeɛ na hyɛ wo soɔ gyidi asafo ma agorɔ asafo ma true faith adɔfo no mene agyiri nea wobaa ha aberante ababaawa wɔ se ɛnyɛ paano nko na onipa nam so bɛtena ase asɛm bɛ na wɔ na mmom asɛm biara fi Nyankopɔn anom ba so hallelujah amen bɔnsɛm ma Jesus tiɛne yɛ o Bible say adeɛ bia na onipa nam so bɛtumi atena ase antema ɛbɛwu atadeɛ ɛbɛsɛn mfidie yɛ kasa bɛduru baabi sɛ ɛkɔtɔ foforɔ kaa ɛtumi hwe ase ahwe ase mpo a ɛsɛe anaa mɛboa ɛdan duru baabi a na spae gye sɛ waawa ho anaa nyɛ saa na wɔsɛ Onyankopɔn asɛm deɛ mu ntu asɛm bia na onipa nam so tena aseɛ ka Onyankopɔn asɛm afiri Onyankopɔn anom ba ɛdi mpaabɔ nyinaa yɛ na wo hu sɛ ebinom ka sɛ odiifoɔ wɔyɛ ade ɔsɔfoɔ odiifoɔ Joseph Nkrumah Agyeman
Ayampabo ane nkotosra ane ahweye ane bone suro se nipa be suro bone. Kaba mo me papa. Lucas sempa 1892 enum. O say na odine ko be potintini bi so ko kire ne wiase. Tienio. Owura ne ka kire ne sa wo so no Onyankopɔn ba no a wona wo se wo yi odifo kwasi adima wo te agona ya wo bɔ mpaye ama wona wo abrechire wona wo Ghana wona wo ewiase afa na nyina awurade afa wo so ma adedamfichi ba fie ona wadwe asai awurade timi siesie ona wo bodam ama o ti ba fie aba fatade se tienio wona wo se wo yi Onyankopɔn ba wona wo se wo yi odifo no a kasama boyi na ne abodo Sheye no wantie bonsam kasa kire. Mesoma masam ne head ne say sheye no wanya dai wantie bonsam kasa. Ana Yesu Kristo ebuase ne say watwere say enya pa no nkoso na nipa na enya pa no nko no nipa na so batena se em asem bi afi Nyankopɔn anum so ba so asem afi Nyankopɔn anum ba maame mo yintie urade kasa kire mo ba yintie de nipa akeka na yentie kasa afra urade ho enipa ne so de ye ba kan nsem bebre afa ho o wache oba ba bia wanyina drei o sister anu metra wan kama ware ho oba tata wo bebre me pa che wo tie urade kasa wache na wache o na so so wa mo pa ye ya na wo ko ware ananse a wawuo probably oba sha hot set hot trouser wabone bet wa shene shoe wa parise ho me pa chew wa tinku afa ne trim me pa chew said wa twa ne ti dankat wo no atibu se onimonyamfo ni wa tini tira no kama na wo shene nsaso ne petia na we said ba matia wa general askakra wo no a na wani agye a wo die manye kunu na nso me pa chew me pa chewo na brabo ti sei ni suba ti sei wo se wo payira what na wache pa chewo no wanti abonsam kasa o bible se so ba ware oba kasafo de fa nyina me se obetre nko abetre eda tv oba na okopen na brabo ti sei wo se ahia wo ne wasa wonya sika edi wo fa kombane biara so wo ko jon ku a ense se wo jon okot na oko jon said ye ba ya obenya sika me pa cha wo so wonya wiese japade nyina na wo hwere wo kra fa so pe na obenya hweye ne wanti obonsam kasa kire papa me wo nsem Lucas sempa 1892 enum okasa be na odene ko bepotintini bi so ana odene ko bepotintini bi so se kwache ne wiase nyina ahini nyina pa kwache ne wiase ni mo ahini nyina hallelujah kwai na bonsam ka kire no se ana bonsam kasa kire ne se wo na me de tumi nyina we bonsam kasa ati haye me twitwem de enya me kasa no ma kire wo bonsam se owura Yesu se wo tie me na okotomi a na se wo sore me a ewiase afefe de nyina me de ba ma but when timi am kasoro de no anka ho wanka se wo de wasoro hini ba ma no se wasoro hini anya bonsam de a bebre tie bonsam kasa a Christopher bebre tie bonsam kasa yantantam bonsam kasa ya de a wonsam kan sesia na so de de akire wonya nkwaje hallelujah amen mumye hweye ne antie bonsam kasa a Christopher wiase nyina politicians ebi tie bonsam kasa eti opetumia na me pacha wo na wanam otwitwa ni na nini anantin na wanam na odi moja epetumi politicians apifuo binum obinum be president edi ebinam kwambane so wo mo akire na ntwe wiase tumi ni mo ni monyam ti kire na ntwe de na furudua akotwa na mena wasoro gya na bahwefom wiase ni monyam ti tiani yao wiase ni monyam oni pepe etie bonsam kasa anti na ni potime kire wapemfo na wakuro na wayi ni ba hya ne yam me ba
pacha wo na wode bewiase to me hwehie no ante ɔwonsam kasa hallelujah amen ha obi ti aso da mo pa o obi kanyam sam se da me kanyam sam enso wotie bonsam kasa ekom bi ade no nti wo se wa twere se anya pan no ko no nipa nam so be de e betena ase ekom de wa to bo ase ekom oya obi a ekom ade no obi ani kokko kom de obi a na ne boafu na so wa so ye ekom ti obekwatem hallelujah amen kwasra Lucas sempa 18:9 na yeduro okasemben na bonsam ka kire no se ana bonsam ka kire Yesu Kristo se wona mede tumi nyina ene emuani monyam nyina na odi asem nsa na obiara mepere mede ma no oh se say there we school oh dia you dia na se metumi ne watena ho wo ware kora wunsa pato oba no na be ho tienio abrantia wona na Facebook ya wo so shama wa mo twitwa ye to Facebook so oba to dada wo Facebook wo eba ma wugidi asomo baba wo wodifo pama ya wo oba bia wo yesikani aba wo nchen na wo se de ahia wo na wo kire wo na wo ba ya oba wo nchen ya wo yesikani oni kuru na mo wudifo no de o yere oba nsu weska wo se ya de obedient to ba bone o oba no betata hallelujah amen oba no betata shey no wantie bonsam kasa kire abrantia wakotena brokire na wo yire wa Ghana na wo ntimi bafa na nkoye na wo pen krata ana wo sa pe heaven so akọ hallelujah amen pasha wo oba no na wo hihya awade enkrata wo awade no wa kire wo se sika ne de maje na so oneme ana krata na mese no shey no wantie bonsam kasa hallelujah amen tienio edipa ye bone die nipa be die nti edipa tibi kokeka ne nua ho nsem kire ne nua saa na wasa no hallelujah amen onyame semen kasa nkire wo siesie wakwan hwe wakwan yie na akakakra bi na owura Yesu Kristo ba se wentie nsem amekan a dedi akire wo bayira ka ba abroma me Lucas sempa 18:9 to aso okasemben na medam de tumi ne nyina monyam nyina be ma wo yankwaso na odi asem nsa na obiara mepere mede ma no kwaso enti se okoto sore me a kwaso ne nyina be ye wo dia yanko Yesu bua no se ana Yesu Kristo bua se ne se wa twera bio se wensu ye awurade kasa we na eya we na tie ne ye we na fa ya juma owura Yesu Kristo se wa twera bio se sore awurade onyankopon koto sore wa awurade na onyankopon ono nko na som no hallelujah amen na mpacho ho na akoto sore no tegare atewa tongo hallelujah amen koto sore awurade na onyankopon ono nko na som no na odi ne ko Jerusalem ana o man so de ko gina asoda TV na odi ne ko gina asoda TV ana o ko gina asoda TV ho no ka kire no se ana o ka kire ne se oye nyankopon ba ne se wo ni onyankopon ba no dia to ho firi ha twene fam na wa twere se ana wa twere se wunti obese na bofo se wo nsam omehwe wo oso omehwe wo na omeso wo nsam na obeso wo nsam na wamfa wo na mpem obo na wo na mpem obo ana Yesu se no se what abonsam ne Yesu the Bible na ya adwuma o okotu ano so okotu pacha ususu na one quotation kura abowi ise wo kobani hu ade ahin na ade be yiwa no hallelujah amen sia chokoko ti woni me kai kura de ye kan ye de tie na fa ya adwuma wase watwere sa kwaso Lucas empati na nchemu a eye dunu to aso yes watwere so beso abofam na beso wo nse no wamfa na mpem obo ana Yesu bose no se waka se
wakase enso awurade onyankopon enso awurade ne onyankopon hwe watwere se enso awurade ne onyankopon hwe ankasa wo de ogidi aso na brama ne hutua no agina ho na wadada o sister o bra o betena se o ko pete ya woni da mo ho hallelujah amen tieni yo enso wo nhwe wani ma bi sa ho na wodi agura obabre wase ka ba bo menko awiye no enchemu dumiensa ose na obonsam wie nsɔhwe no nyinaa no ana obonsam ye hwie nsɔhwe no nyinaa no ojan hokɔ yansa ojan hokɔ hallelujah amen mesinya da entie obonsam kasa Matthew asampa etinan enyimo ayensia ose Matthew chapter 4 verse number 6 akasambe itira sam Yesu hwehwe wose Yesu Kristo hwehwe na ose no se ana wose ne se woni nyankopɔn ba no a se wo woni wanyankopɔn ba no a to ho twene fam na watwere se wonti na obese na bɔfo onse wasa abeko tu ne bio mesi wa ora obetia bonsam kasa o kwaso na obeso awo nsam na wonfa wo na mpembo kwaso Yesu se no se ana Yesu Kristo so sa se ne bio se watwere bio se me ka kira wo se wa bonsam watwere bio se enso awurade onyankopɔn hwe enso awurade ne onyankopɔn hwe hwe no antie bonsam kasa o Yesu amane yira mfiri ne ho bebre ya Kristo fo so me yira mfiri wo mo ho ugo hu ababa akoko obi a na yira mfiri wo ho ugo hu ababa obi a wako ay railways tire kwa ho akoto ay Lagos 2 cities e de atechele ne to na ne to wusumu kikikikikikikiki na wo yira mfiri wo ho hallelujah amen ne to no a wo so Lagos 2 cities Lagos 2 cities nti no prantia hwese wasra sa anso nyankopon hwe kasa ento aso no yes Matthew sympathy na nchemu aye ensianto aso oko ento aso wose na Yesu se no se watwere bio se enso awurade onyankopɔn hwe koso na obonsan fa ne bio ko bepotentiri bi so na o ana wasama na so firi aso no fie ho no ana wasa konya bepo bi sa de ne gosi so ana wose no se ana waka kire Yesu Kristo se okoto sɔre me a ye na wura di Yesu Kristo se okoto me na wo sɔre me a anka me de yenum nyinaa bɛma wo hwe ya no amomu ase ama bɔne yenum nyinaa bɛma wo se okoto me sɔre me a anka me de wenum nyinaa bɛma wo se wo ma na so kro no wanhwe ya poso a wanya wanhwe ya adoma kyɛde bi anyame de akyɛw se ojontini no ɛno ebetima mo ahwe ase obi hwɛ se o sifa todwom a na oba bi awu ama wo ɛyɛ sa na kyɛ ababawa yɛhwɛ se de wo sam na ne todwom a woni sam na bɛma bi diwa ababawa we die oh mani kyɛ na ho hallelujah amen na se de nipa se fa ho wasampakani wei wɔyɛ deɛ odifo wei wɔyɛ deɛ ɔsɔfo wei wɔyɛ deɛ ojuntuni wei wɔyɛ deɛ wo mo ba ho sa aho ya ho no ebema wo ho no ebetru ba bie na me pa cha wo ahomasoa pa wo mu Chilede za maso yene bete una mani bebre wa badia ajumani se ye na ufre bete una mani bebre kasa Debi ofiri edi konu nuanum nkyɛnse ɔkɔhwɛ wɔn adwuma yɔ na ohunu sɛ Misri ni bi boro ne nuanum a ɔyɛ Hebroni no
na ohunsa misem ne bi apro ne nua bi no ohwe ha ne ha na ohunu se obiara ni ho no ohunsa obiara ni ho no obo Misrim ni ne kunu no ana obo Misrim ni ne ga birim na wode ne si anwem ana wode ne si anwem na ade akyeye no me pa chawo mo se tie bo nsam sa atam no hallelujah amen na sa woni anu obi ku a anya pata na e pata hwede won tie bo nsam kasa kire obi ni nua no nti obekwa kodi adanse kunu mu ayede amano hallelujah amen hwe ahene ngoma edinkan etia duonu baako enchemu baako ose tiadio Moses ha wo sha bone akodi ya no adadio hallelujah wo sha na wawie obi back wo sha obi obi phone wo sha na wo chenkontompo wo sha na wo bokoro no wo sha na wo din konkonsa na wo share soro what's it saying? 1 Kings chapter 21 verse 1. Yes. I am from Edikan tie do ni ba ko nchemu Edikan. Yes. Etra so wose odi naboto ewu. Mo awura bi friends and Nabot awudi bi abes abapia ho esensa bon sam kasa chire bi ba ho kaba broma me kaka na ensem yi akiri ensem wa nyina akiri no na Yezra ni Nabot obeturo no oboboturo bi kazo awa Samaria hene Ahab ahemfie ho na wo Samaria hene Ahab ahemfie ho na Ahab ka tse ensem wa me kemu a wo ya ahemfo ne atitiriw ane asofo mpanimfo adifo apostles ane mepasaw president ane MP DC ane assemblements hwe ewiase ampanini ahemfo mpanini na muntie nsami na se wo bia ntie nsam wa meka ya owura Yesu Kristo pa eni ni moja ahofo hallelujah amen kababu mama 1 Kings 21:2 awesome na Ahab ka tse Nabot say ana Ahab ka tse Nabot say fa ubebeturo no mame fa ubebeturo yi mame na memfa menya fanturo na memfa nya efa uturo evise be me fie ho na memma ubebeturo ayesene me de ahyanan na ade asemo no waka na ye me ya woni me said o de na wo no eye da na ne de na wo beje say wie mo ayununu me bo a obi a wode obi a pacho ahwe obi beka se o say ene we sabre we kenka e beto papa hallelujah amen on sira wa kire papa sabre emra ye to kenke sabre dro nyimra ade obi apani tin sebe ya no be dey e be ye se enso ahwe o tin na wo twa no obi be mu agyae ase ton kenke na pause hallelujah amen so ye no anti abonsam kasa kire o tie ni yo ana ba dzan na wose memma wo bebeturo ayesene mama bobeturo ayesene wo die no anase opa memma wo ehu sika ana mama wo hu sika ana Nabot ka tse Ahab say ana Nabot ka kire Ahab say awurade ma ye mpare me awurade ma we mpare me se me de ya janu awunya de be ma wo hallelujah amen me pa cho Ahab when tie bonsam kasa ana me boa me kasa wo o tie bonsam kasa debi tie dio say Nabot and Ahab ho asam na yeka ana me boa say ni pa bi anu bonsam kasa fo ba ko mu ana wose ampare me se me di ma janu ma wunya de abema wo onyankopon ma wo japade se jewede Yesu Kristo di de di asho do ba ko ne nchen wo nhwe ya obeto wo gidie no de apa ahonya odifo wo nhwe ya obeto de wo wo de apa ahonya wo nhwe ya ho wo na nyame de ama wo de tojum no obi ba tatao that's right ama ho mo na firi wo mu
wobɛhu sɛ woto dwom nsoso na nkɔ soro onipa bi wɔ a obia bɛhu sɛ wɔto dwom paa nso ntimi mfiri nya nkonkono hallelujah amen tiɛniyɛ obia bɛhu sɛ ɔbɔ ho mmɔden woyɛ gyiri that's right nanso so awurade sɛ wotie bɔnsam kasa serɛ enti wobi bia bɛyɛbia nsɔ awurade ani sɛ yɛ na wantie bɔnsam kasa kyerɛ yɛtie awurade asɛm ka Bible ahemfo me de kente do ni ba kwentemu na ne yedure ɔka asɛm bɛn ɛna Ahab kɔɔ ne fie wakum n'anim ɛna wɔkunkum n'anim na ne bu afu owura na amfa japadeɛ na ama ne nti agya no ma ahemfo mpane obi tumi twa asase baako no atɔn ama nipa nan ɔmo bɔ atwadeɛ obi nso wɔ hɔ asase anya no deɛ ɛnyɛ ɔno na sɛ sɛ tɔn anso ɔtumi firi akyirɛ na wakɔtwa na watɔn ama obi wiase agyapadeɛ nti ɛberɛ ani bɛba ho no na deɛ ɔtɔɛ anyamane ɛkasa kyerɛ Ghanafoɔ ɛkasa kyerɛ wiase nyinaa obi ampere deɛ ɔwɔ soro na owura Yesu Kristo it is time God is in a time akakakra bi ne Yesu Kristo ayɛ dɛ waba wati ka Bible na ɛna Ahab kɔɔ ne fie wakum n'anim ɛna ɔkɔyɛ dɛ okɔɔ ne fie na wakum n'anim ɛna wɔkunkum n'anim na ne bu afu Yesreel na bɔtɔ asɛm ɔkan no nti yɛnkɔ so ɛ sɛ waka kyɛ no sɛ memfa wagya no mawunyadeɛ mema wo sɛ waka kyɛ sɛ memfa magya ma wunyadeɛ no ma wo nti ade a Onyankopɔn de abɛgya yɛn sɛ onipa ɛnyɛ bɔne ɛyɛ gyapadeɛ kɛseɛ na Onyame de agya wo anaa wonim saa sɛ onipa wɔsɛ taa wobɛyɛ bɔne no owuo na wobɛyɛ dɛ wobɛwuo eti onipa anya bɔne eti ntie bɔnsam kasa o ɔhene etie bɔnsam kasa ɛdaadaa owura yɛ gyina gyapadeɛ fi ne nsam ka Bible na ɔdane mpa so dane n'ani ɛna ɔdane mpa so wɔde n'ani hwɛ ɛdan na wɔanidi na ne yere Isabel ba ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ ɛna Jezebel kɔtwe berɛfoɔ yɛ adanse kenaman Jezebel ɛna mma bebree te asɔɔdam ɛde Jezebel de honhom na ayɛ adwuma hyɛn sɛ ɔbaa bi a wote asɔɔdam na wohyɛ ataadeɛ ma wo ho gu hɔ wo ne Jezebel nenam ɔbaa bi a wote asase wɔ so na wobɔ mess mepaakyɛ wanhyɛhyerɛ w'adwene a Jezebel de honhom bɛdi w'akyi manka no koraa nkyɛ wa na meboa you are preaching good hallelujah amen plain word is not it that's right hallelujah amen tiɛniyɛ ɛsɛ sɛ meka no koraa ɛnyɛ sɛ mobɛhyia dodo a mapa mo ho mfasoɔ mfasoɔ a mepɛ ne sɛ mobɛnya daa nkwa ɔba bi abɔ ma asi wɔ ha bi agyabɔ ɛmfa nwi ntoɔ nwi so Jezebel a yɛkan wɔyɛ bɔnsam Jezebel a yɛkan wɔyɛ dwamanfoɔ Jezebel a yɛkan wɔyɛ wudifoɔ kenka Bible ma me ahemfo ma de kan tɛ do ne baako nkyɛn mo yɛ num ɔsan na ne yere Isabel ba ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ ana ne yere Jezebel ba ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ na adɛn na honhom aboto sɛ adɛn ti na honhom aboto saa na woni die yi na ɔka kyerɛ no sɛ ana ɔka kyerɛ no sɛ ɛfiri sɛ me ne Yesreel Nabot kasae me ne why Yesreel ni Nabot kasae Yesreel ni Nabot kasae ana me se no sɛ ana me ka kyerɛ no sɛ fa wobɛbɛtuo de ma me gye sika fa wobɛbɛtuo ma me na gye sika anaasɛ sɛ wo paa mɛma bɛbɛtuo ahyɛ na mu na wɔse ana wɔse memfa bɛbɛtuo ne me ma wo memfa bɛbɛtuo ne ma wo ɛna ne yere Isabel ka kyerɛ no sɛ ɛna Jezebel ɛma no adwene afiri bɔnsam ɛnyɛ wo na wodi Israel so sɔre didi hwɛ ne wantie bɔnsam kasa wo ne kunu no bɛtie bɔnsam kasa that's right bɔnsam ɔbɛkasa fa Jezebel mu mɛsɛ mato din sɛ hwɛ yie no wanyɛ dɛ wantie bɔnsam kasa Jezebel mouth bɛma nyɛ sumia ne yɛde tiri ato so wonyaa no ɛde awoyɛ ne sɛ deɛ woyɛ dɛ fa nyina mesu gya mode bɛde rengi ahyɛhyɛ me sa mede ɔboa o hyɛ wotie bɔnsam kasa wobɛgyaa bɛma no ma wohu na manɛ bɛma bi wɔ kora akɔhoma wɔntimi ma wo but honhom fam no ɔno nti na wɔ hɔ ɛpɛ sɛ meka kyerɛ wo hallelujah wotie bɔnsam kasa wo ho apa tiɛdeɛ o
Was a young now with the Israel so did na ema ubunto yam na ubunto yam na me de Israel na bot be na me de Israel na baba tuan be adai abamao verse 8 what's that ana wode Ahab din kyerɛkyerɛ nwoma ana wode Ahab din kyerɛkyerɛ nwoma asɛm ehu sɛ letters onipa wonim ade a wonim ho na ti sɛ obi afiri wo mfrɛkyidi ade abɔ wati kɔ hallelujah amen obi o binta kum ne nua bia no oye wudifo na bible say on fa ne bɔ ne nkyɛn ne da kyerɛde ne di kyerɛkyerɛ nwoma akyerɛ nkrataa akyerɛ san Acts 21:8 yes ana wode Ahab din kyerɛkyerɛ nwoma na wode nso ano de soso ano ana wode nso ano de soso ano na osoma ma wode nwoma no kɔma mpanimfo ana osoma de ade nwoma no kɔma mpanimfo ɛne ade sia wɔ nkurom ɛne ade sia wɔ nkuro no mu nyinaa ɛne wɔn a wɔne na bɔteteɛ no ɛne wɔn a wɔyɛ dɛn wɔne na bɔteteɛ no wɔn a ne na bɔteteɛ no na wɔkyerɛ nwoma no mu sɛ ana wɔkyerɛ no nwoma no mu sɛ mompa ma wɔni mu ada mompa ma wɔni mu ada na momfa na bɔtɔ ntena nkurɔfo de ti na momfa na bɔtɔ ntena apro ne ti na momfa mmarima baanu wɔyɛ mahuhufoɔ nyina n'anim mompa mmarima wɔn yɛ nipa bi a wɔn yɛ kontompofoɔ na wɔn nso so ano aden na wɔni adanse nti ano sɛ ɛsɛ nipa bi wɔ hɔ a wɔkasa wɔkyɛ prosecutor hallelujah amen ɔbɔ charge a wontumi nyia no nso na wonim ho hwee nyamesom kra wohwɛ wo wɔ bia na no wate bebrebe a yɛahwɛ ne yie hallelujah amen kasa ne yɛgyegye ne so ne yɛhoahoa no mesrɛ wo hwɛ wɔnhwɛ yɛ wɔde bɛba ho so no wɔde wobɛnkɔ baabi a nsɛ sɛ wɔde wo korɔ hallelujah amen ka bible ahemfo mu de kan tɛdu baako nkyɛn mu yɛ duro ɔsɛ na momfa mmarima baanu wɔyɛ mahuhufoɔ nyina m'anim na wɔni adanse ntia no sɛ na wɔni adanse ntia wɔwura ne sɛ wadome Nyankopɔn ne wɔ hene wadome Onyankopɔn ne wɔ hene na momfa no mfiri adi nkosi na bɔma ne ngu Jezebel na ama ne kura dwene wei wɔtie bonsam kasa mese topic no mato di sɛ hyɛ na wantie bonsam kasa michivos person pa hallelujah amen Jezebel ɔwɔ adwene ba ne tirim nimdeɛ bi ba ne tirim wiase nyansa bi a ɔyusu yɛ Jezebel ne asefoɔ mɔnhyɛhyerɛ mɔdwene nipa bi a yɛ Jezebel te wɔ man mu adepa bi ba ne yɛ bɔtogu hallelujah amen ɔman mu nipa ka sɛ ɔbɛyɛ biribi a deɛ bɛka yɛ sɛ yɛnti wɔntumi nyɔ ɛnso so na nipa te aseɛ ɛpɛ sɛ mekasa kyerɛ wo nɛ sɛ hwɛ yie na Jezebel ankasa nkyerɛ wo hwɛ yie na wantie bonsam kasaa tie Awurade Yesu kasaa ne daadi akyerɛ woanya nkwagyeɛ hallelujah amen kae bible ana ne nkuromufoɔ no mpanimfoɔ ne ade sɛ ɔte kurom yɛ ɔsɛdeɛ Isabel kaeɛ no wate ne kuromufoɔ mpanimfoɔ nso so yɛwɔ mpanimfoɔ bi wɔ ɔmo kurom a wɔn ni adwene papa yɛwɔ mpanimfoɔ bi wɔ kurom a wɔne wɔn mo poman a ɔmo nhyɛ wɔakyi yie yɛwɔ mpanimfoɔ bi wɔ ɔman yi mu a ɛkwan a ɔmo pan sɛ ntɔkwa nsi wɔ ɔman yi mu hallelujah amen nanso Awurade te ase hallelujah amen yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔmo wɔ kristosom mu a asafo mpura na wɔn a na wɔpɛ sɛ asafo no angu nso Awurade te ase tiɛni yɛ obi yɛ nyaatwom nyaatwomfoɔ Awurade sɛ mekasa nkyerɛ mo sɛ mo anhyɛ yɛ na mo tia bonsam kasaa bi ntrɔmo ɛdaadi akyerɛ no aso bɛɛhye wobɛhu nsɛmpa akyɛm obi ba that's right hallelujah amen ka bible ɔyɛ ɔsɛdeɛ Isabel kra wɔn no ɛna ɔyɛ sɛdeɛ Jezebel kaeɛ no ntoasoɔ no wɔsɛn sɛde wɔtwerɛ nwoma a wɔde kɔmaa wɔn no mu no tie sɛ wɔtwerɛ nwoma a wɔde kɔmaa wɔn nti na ɔpae sɛ wɔni mu ada ɔpae sɛ ɔbɛdi mu ada na wɔde Nabot tena nkurɔfoɔ no ti ana wɔde Nabot tena nkurɔfoɔ no ti na wɔde mmarima mahuhufoɔ Nabot a wɔnyɛ bɔne Nabot a wɔsɛ wɔmpene ama n'agya no ma wodi anyina that's right you are pretty good abusuapani bi wɔ hɔ a efie agyapadeɛ nyina watɔn ansase nyina watɔn gold nyina watɔn mpanimfoɔ akuri ntima mpanimfoɔ wogya hɔ emu mmatakadeɛ kɛseɛ ɛnyina watɔn hallelujah amen nanso so owura no ɛsi wɔ ne deɛ bɔ ne din ma mi ntie Nabot wɔsɛ na ɔpae sɛ wɔni mu ada ɔpae sɛ wɔni mu ada na wɔde Nabot tena nkurɔfoɔ no ti ɛna wɔde Nabot wɔwura Nabot deɛ ɔsi ɔno deɛ
anya de obeye de obeton nya de empare ne so obeton ti nobody obie no obetimi atata me onyankopon asemo empare me se hallelujah amen de awurade de agame no eno ana me ye ho adwuma that's right so ma hada haya true faith no quality di asore akona abraka so nkwanta ene ene wo kasai hallelujah amen haya na mnyame asem so na kasao that's right eti no obia ba na de srade aye sansa onyame asem wai woni patie no wa japa na iwa eti ene wo bonsam yes kababu ayemfuma edikan etie de onu baako enjichemu dumiensa na mmarima manhufo baanu betena nanim na mmarima manhufo ne de adanse etia no what yetibe kwanya akonkonsafo bi abo mo bedi adanse etia wo wura no se wakasa tia onyankopon ene wo hene obi di asam to so a na be se oja agidi anya nko na yede asam to so anya nko na wa ba wiase obi di asam to so ana no obi aka kan ho asem nti asore no kura wo se wonko bi obi a watene ba bia na gya no mawunya de wo ne nsam ana wo se won fama won to ana wo se da bi wo timi nya saade ne ntie onyankopon sansa ye na gya no wo de a eti owura mane wo ho me na wo to ma miska me se mama de enwo me ho me pa se wo esu ye ko papa me ye beku ye bia hallelujah amen enti nano na me kan wa piti enam kwara nkete bi akobi fa ko gyan asese ene omo dida da Facebook ekura mpoma asese ugusu agugugu ya ko ho o kasa material abu odwam ni ntino wo di ku ko ho ana wa wi ho wan hweya onyame bekum ya abosowe yemfa mo ya senkwa Bible so obi po na sina boso a wo gina ko ano yako ati domo ma Kristo wana sira wo de aboso ne bawo wana sira wo a wode ngusuo ne gu kom ahantan ne gya ana abani pa bi mu ejimo ko Facebook na mu enipa bi omne na Facebook ye wo mo a ade onyankopon no kura ye adwuma Facebook ho ade wo fake for komo yafo no de model what I say me dia show me Facebook wa me wo shopani a wasira me what I say me shopani ni John so achaw ona sira me ngo se wo hwafo esi asem se wo tifo sampakani ana odene se ku mi so ma betena akona ha ama na de be si aso da beduru na wo shefo be na sira wo wana pompa ya ma wo wo shopani ni hwan Elisa no woni Elia nanam ayesa na tia bebre tie bon sam ka sasra tisi kada na kwatan so nyame nka so obi nya wadoya opa sisa obag nyina akotena ne fie na duane odi abi de be tofo nkro be pra ama nkokwa akodi won fama eti mo me ansakra ya dwen what mo me ansakra ya dwen eti mo ba ya de bia ne mo ya bia asasa no kura ya juma kababo mame ewiye no wose na marima banhufo banu betena nanim ada marima banu betena nanim na marima manhufo ndi adanse tia na boto mari na ada wo di adanse tia na boto adom nyankopon no hene na boto adom nyankopon no hene na oyini firi kuro no kosi na bo ana oyi ni firi kuro no kosi na bo ma na ye de ewu ye 2 Kings chapter 9 verse 30 o say Jezebel wiye ni wu what I say Jezebel wiye ni wu eti onyankopon ka sa fa ko a owura no moja agu ya ama akrama tafi ni moja no aha na Jezebel so be dai obewuo amen ampa Jezebel ye dai obewui ka ba wu ne mfansi ana yehu ba Jezreel na Jezebel tie ye no o say okay kan nani adubire ana Jezebel ke kan nani akire adubire na wo hyehyɛ ne ti what was why ya dai wo hyehyɛ ne ti o ya na wakra oba me ko hyehyɛ ne ti aba anya ne hwene ne ti hyehyɛ ne ti
me ko hye me ti aba munya pa me ne yo munya enura mo de sachira mo tiri no ani yesa ahoma kase bi agirifo ahoma ana won kokoro kwanso me ya de pa ya se ana no na agirifo mo de bomuti wo ba tu gidi ana na mo de bomuti ye wa ahoma e di potire ho enti wo yakada nyina se ko ka ahoma e potire berebe na mo maso essence asawa tuntum hallelujah amen tiadio apo bi anwinim dabi asawa tuntum ana obi po amoso wa chima ayera mpa o wo chi nyankopon asem hallelujah amen tiadio se seniti was it ana was ko se sanitri kikan na ni adubiri ana o kikan na ni se adubiri asado yamrika kamoni asem pensere no hallelujah amen ana jese ba ko sanitri wanyina ye jese oda brabo wo tie bonsam kasa bonsam ho tije se ba ni mutini jese ba wo ye oba bi o ye nipa bonefo akasa jese ba one na ma wo difo bi etu mirika 24 hours elia no wo difo de say real what is jese ba so baba ba sra ro asamaba sister way one ko adwa aboju sem na ate wana wo twa o wiska na mo fe ayi busuni agu wo se se ni sikenti ko adwa aboju sem wo twa no aso ko be yi wa hwefam no tiko apa me sra wo me de me difo bai anya madam fo na ma wo this be your fucking smart feel my save your life hallelujah amen you are preaching good one zero now kika bible ma me brother the part of 2 chapter 9 verses number 30 what say na wo se sanity o se sanitri na wo hwempomam ani wo hwempomam na yewuduru epona no abra yewuduru pona no wo kan sai ana yewu no ono so onkonkoro wura ni mu ewura ni mu ana wo kasa sai Simiria wokum ne wura no wanya asumdua ya asundua na wanya hemfo obo no ma no mu chesi wo no ahemfo nkokora wa chesi maiwa amasini mi kokora wa wo to hu nyina atwuntwansa achechede ko ho wo kwa ko papa wa de na wo pe na sedwene ano hallelujah amen wo sesira wadwen ano odin se ready asamo fear god Widia, who jade ya sho to ho he. Fadressing Sho to ho he. Adwa ya wona hwe to. Le se ba bia wotro. Tinati aseso obeti onyankopon asemo. Na odi abo president pakronkron. Amomo asesindie no. Se woto. Sho tiri nyina to agu. Fasomade atse bokiti abaase. Kaka asabrewa ni nkran. Brewa ni jamen. Hallelujah. Amen. Okaka asabrewa nyabrewa ni nkran nyame maame abrewa ni nkran asem na meka. Engo kan kire no. Hallelujah. Amen. You are preaching. What? Yes. Hwe na ni achenye nyina to agu. Osinye. Asa Africa wa nuru ne na ase. Babre wa wonyina ho. Ona wonti nyina ya green. We kasa mo kire wa wase wonti ase. Ai sakira wade na tie bo nsa be kasa kire. Adawura ne baba no. You be in trouble. Wo behu. Wa so be yese. Hallelujah. Amen. Kababu mame. Na yehuduru pon ano no. Wasa. Okan say. Sibiri okum ni nnuane nya. Sibiri okum ni nnuane nya asomdwe. Na omane ni sohwe mpoma no. Ana omane ni sohwe mpoma no. Na okan say. Ana okan say. Wan na wo ma fa. Wan na wo ma fa. Wan. Ana piemufo baanu baasa hwe so. Ana piemufo baanu ne baasa aya da hwe. Na okan say. Ana okan say. Monto no hwe fam. Monkos obaba yifo no. Monto no hwe fam. Oba de safo no. Monto no hwe fam. Oba de brebrefo no. Monto no hwe fam. Oba dwempane no. Monto no hwe fam. Oba wonsuro nyame no. Monto no hwe fam. Oba me pasa na numu nsem kum ni pa no. Monto no hwe fam. Osho ne bona wacho ne bo hwe fam. Na ne moja bi peti ofasuo ne ho. Ana ne moja ne pupete afasuo no ho. Ane oponko ho. Ani aponko no ho. Na wode ntiase na mfa ne so. Ana wode tiase na mfa ne so. Na wo san ni mu. Ana wo sane odan ni mu. Na wodidi no onom yi. Ana wodidi na onom ye. Na okan say. Ana okan say. Monko hwe wo ba wadome ne no. Monko hwe wo ba bi a wadome no no. Na munsie no. Na munsie no. Efi so wo ye ohene baba. Hallelujah. Amen. Ajani ma yin fo pani. You are preaching good. Adafonom mo nshashira mo adwen. Powerful preaching. Mo adesia ana nkoa ana nonkofo ana Kristo mo adesia. Mo ma yin sakra ya adwen. Ahenkwa. Kakakra na urade apa.
eti wokɔhwɛ na ɔkɔhwɛ no awo ne ho ba biara dini ti kwankora ne dini ti kwankora ba bia pame ne wɔ no tiɛdiɛ awo ne ho ba biara dini ti kwankora ɛne ne nsayam mepakyɛ ba bia no ayɛ pɔne no ɛno nkwa ne da hɔ wɔse na ɔkɔ so ɔkɔsie no no ɔkɔ so ɔkɔsie no no wɔahu ne ho biribiara dini ti kwankora kɔ so ɛne ne nsayam na wɔsan bɛka kyerɛ no sɛ ɛne wɔsan bɛka kyerɛ wo sɛ ɛne ɔkaa sɛ awurade asɛm a ɔnam n'akoa Elia Tisbi ne so kaeɛ bam awurade asɛm no aba mu sɛ Jezebel asase so na akrama bɛdi Jezebel nam hallelujah amen na odiifoɔ no asɛ nkɔm ato hɔ na Jezebel funu ayɛ Jezebel bɔne a wayɛ ɛberɛ ɔne ne kunkuru akum ɔwura no no kora Onyankopɔn soma abɔfoɔ maa ne kɔ okunu no nkyɛn akeka kyerɛ no wɔsɛ ai metamfo sɛ woahu me ɛberɛ no nti yɛnkɔ hɔ fa nipa hwɛ me tiɛdeɛ wɔsɛ metamfo woahu me sɛ woahu me nyɛnɛ nea woyɛ nyinaa onyame ahu masɛm nyinaa ne sɛ hwɛyɛ na woantie ɔbɔnsam kasaa ɔdomfoɔ Nyankopɔn woyɛ mmɔbɔ ɔno ɔyɛ ɔdomfoɔ ne mmɔborɔhumfoɔ amen tagya ne asomdua he amen prepare boafoɔ no wagyifoɔ Nyankopɔn amen ɔsrama agu akoro wɔkyɛkyɛku gyansa boa Nyankopɔn ne din ne adagyeɛ amen wɔne ɔkɔpɛkɔsa meneka ɔnom ade kyeɛ mu asɛm ɔdɔmpɛma ne wɔkɔfoni no no Diego ndankuragye kuranchi ne ho hyɛ nyame yɛ adwumfoɔ wɔne adwumfoɔ nyina mu nyansafoɔ yes tagya ne asomdua he asomdua he ne nemafoɔ wɔhyɛhyɛmafo ne ɔteɛmafoɔ gya amen ne anka nkyerɛ gya yɛnka nkyerɛ no anaa yɛ no pɛ ɔdwane bɛnsamfoɔ dwosɔfo no afiri soɔ ɔdɔmpɛma ne wɔkɔfoni akwansafoɔ mu ɔpani wo a wɔtumi wo a wɔahoɔden yɛna wura ne Yesu tiri mu ɛnsɛmbɔ sahaw mofadeɛ yɛ obiara amen ɛnsɛmbɔ ne amen